Papa, what was saying in a and then see, my young executive, people back. Hello, Nanebo. What need to add your question? Yeah, Mammy Kunsimina, Ekasano, Ashafo, no more detail. Yeah, Mammy, how a Kunsimina, Ekasano. Yeah, Mammy, how a Kusina, Yanene Casano. Yeah, Mammy, how a Nana meet you. Nana, I meet you. I said, oh, to kill Nakobamba for night, type my own man, Kutino. You better now I call now, yes, I'm the able to me, deliver a phone, a different to my DH, a different coffee in Nina Abramo. But when you say, yeah, no, guys. Nana Ebwa. Yeah, no, what's today? So yo, everybody follow the moment I benya ebino. Yani ebino mo bekasa ede ama ashafo. Wow. Sound network kakra facha network na.
Friend is saying, no, me too. Hello, Nana. What's it? Nana, about to make your papa, Echo, Costa, Niva, Vermana, Everno, at the pony, a T4, in your Verma, in a Saudi, Never money. In a way, you try to come kakra. You try to come kakra. Oh, wait, a young commodity be out. Never be my mini so first and I saw a second. And the was also 18 and then a casano. Hey, Abia. Hello. Hello, Nana.
Abusuafo ɛyɛ papa a wanya ne baby kɔ ɛyɛ ne ba bɛma ɛna wogyina ɛyɛ ɛwɔ no ne ba mma a wogya n'akyire ebi enie ɔne ne nuanom ɛna wɔn gyina ɛyɛ ano sɛdeɛ obehu no nso so yɛ maame a adeɛ atɔ n'ani nso so ɛna ɛte ɛyɛ apata no aseɛ no. Mother Heights, who you are, the end of all gardens. Gardens. Why am I just got to check maybe all gardens. Miss Sharon, hey, Mfantseman, hey, you're trying to be brave. If you can figure out how to look for gardens, you know what's here. You can look for gardens. Some lie, I'm catch them there. One can see for that, mosque, that arrangement for hearts to be drinks. Mo ɛde ne ɛkɔ no. Yɛ maame ɛna wɔn nso so yɛ nana yɛ bo a. Saa ɛyɛ okay. Okay. Ajimba the senator waha, obi mensa waha. Enti emara susu, mara susu maso, ifiura, nosim waha. Any group chairman. I will say I am group chairman. I am group now you're balling point. Now, what about I won't be going to. Don't worry. That's it. I think kingdom here, kingdom everywhere. Nana yɛ bo a. Bɛtɔ yɛ ɔyɛ ate. Nana yɛ bo a sɛ deɛ wotumi sɛ ɛyɛ ne deɛ aseɛ atu koraa mpanimfoɔ ɛne ɛyɛ yɛma mpanyin ne wɔn MPs a wɔn ɛbaeɛ no deɛ dodoɔ naa no ɛnam sɛ wɔn ɛwɔ beaeɛ a wɔn hyehyɛ ɛde ma wɔn enti no na ɛho bɛnyia sɛ wɔn bɛtena wɔn cars mu na kyɛ sɛ wɔn adi ɛyɛ wɔn akyi enti yɛn nso so yɛretu anammɔn sɛ yɛbɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ beaeɛ a wɔn ɛkɔhyia no hɔnom na ɛhɔ nso so yɛduru hɔnom a yɛde hɔ ama ne bɔ nso so abɔ ɛyɛ ahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ ama wɔn nso so ate deɛ ɛkɔ soɔ ɛwɔ ɛhɔnom nso ebi. Wɔn firi cemetery na wɔn bɛsa aba abɛhyia mu biem ba yɛma mpanyin his excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne n'abɛdi akyire ne ɛyɛ ne ho kani deɛ ɛne ɛyɛ mpanimfoɔ no bi MPs no bi no ɛnya adeɛ sɛ ebinom ebetumi asan aba back ɛnam sɛ deɛ bi kaka ne ɛka ne no sɛ ɛyɛ T0day mayor no a wafiri mu no wɔn nso so ɛrekɔ hɔnom akɔboa ɛyɛ abusuafoɔ ɛwɔ hɔnom eti ebinom bɛba nso ebinom nso so ntumi mba basesi adeɛ yɛama wɔn beaeɛ a wɔn kɔ akɔtena akyɛ sɛ yɛbɛ refresh ɛyɛ wɔn ɛkakra anaasɛ nsɛmkaeɛ bi enti yɛtu anammɔ yɛbɛkɔ akɔdu hɔ no yɛkɔ nso so ɛhɔ nso so ama ne bɔ no yɛde ɛbɛba aba abɛso mu.
Hello, Nana Yabwa. If you don't have to imunu, Edene corner crabby, I'm called Demon Kakose form. When it here, to say there, Uncle 4. Every animal one, a month for every papa, a synchro for Omoira, Aho, Amufa, at Tetini, a bubumu. Yeah, the Bremo life too much GH. Nana boy, Edena, Oka, Efa, Ayahusemia, Akosi. Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much.